abusia enti said ye no ye free so mu asan aba bia amamre no ekwoso enti amamre ahodo aka no ye ba beto aso ewo adepa TV so enti kan ye ho no mo wani nso so eni achi abusia memo akwa ababiem e de ba adepa TV so me maame ya baby e ba betwetwe nkomo e de afa Fokuo Nkoranza seseman Fokuo jumadi anase afa sha ya afibia no ye de ma wono ye wo me maame wo ha oba be kire ye se enne akoye ya wodai nananom anase akomfo no esidwam ekom wiya ye wo amamre bia ye frɛ ne se dwan twetwe me maame ba be kire ye dwan twetwe no nso so se ene etie ma me mo akwa baba de pati chomedi muso mami ene ya wodai akomfo be kom wo mo kom wiya dwan twetwe e wo di ade ne ka ne dwan twetwe e wo Fokuo afahye no me pa cho dwan twetwe ye amamre bia ye nananom tete na ye de kɔ ɔko aye gida ɔko anu se emerema ye betimi de wo mo akɔ ɛko enti edu sata ye behu odwan na ma mema no na omo atwetwe adwan e wo nwuye to mo twetwe a de obenya na de kɔ wufie ye mfa se kan ye ntwa ye mfa hwe ye ntwa nti obetwetwe se de be ye behu se mampa ye mene ba omo ho odin ɔko saafo kuwe enti emra ye bidie ni ye ɔko ye anibire se de ye dwe na obi bia kamu bibi awu eno ye de kai ye na manem nti emra ye bi obi de na nan so ya konfo da konfo ni kon ye ko mema boso ni so am ya tekwem ka ntwem enko ma ye bibia mami na de say abosom ne kon wi a mo betuetu ankwan ba bia ka afa bia ka nkomma moto nkomma nipa so ntwem da bi e besi kwan no na ye wa mamra ye be ye bia asla ga twetwe ne so adu so na ya twetwe na say abusuya ma kire mu adwan a wonwuye e na ye betwetwe se ne nsa na basa e na abenya na watwe ne sira na abenya na watwe mami musa se eno no ema ne mema nyina na ebe yesa me pacho de be mema nko a ade nti na mema nko me pacho mema de omo ko okko na se be ma be kire wo bobere se wo betumi akoko a eno na ye wuchi odwan bi na se be bia obenya bia adeko mami na sa de obenya na odeko fi ade na adeko me pacho ozo kono wa ade awe ande ye wodia de obenya bia ye wodia ende ye wonu obi ani nchemu de obenya bia ye wodia enti se ni nyina kora na wo benya obetumi dia akọ ofie na sa pepepe ndi omo eye sa amamere ni wi a eno emema no de na kire emema no kire sen eno ne kire akomere ma ebetimi de wo betimi de wo moko akọ agina woko ano na se eno no eye kwan bi amofa so de hu mema a wo mokuku aduru ekoba sentokwa bi ba mo de omo beko agina ko ano ede omo akọ woko nti eno no ene ye dwan twetwe no dwan a wo wuye na ni da ho na mema no wa wo so kuku aduru a akon ba obetumi akobie be kire obobere e wo ho no na ye nhwe nti eno na ye dwan twetwe sa pepepe nti afibia mo yesa me passion afibia ye ndasha nti na wo ka bibi nso se obi a ebia ntokwa bia na akon bia ma ne bibia firi mu no eno nso wo de kai ne de ye enura no na wo de kai ene ta ye bi shetuntum no tuntum de ye ayi nta ye shetuntum no de wa shetu asa na ebi chekoko bi shetuntum wo de kai wona ye firi mu sa pepe eno eba sa de na mo ye e de kai obi ko obi nedi so de busu ye we so nura se obi nkusa obi wa no wusu ebia ne maame ana ne papa afiri mu ene ne busu ni bi afiri mu enura na se wo de kai no sa e de kai na nanom tetefo ne we afiri mu
Ten na ye de kai. You need say bibia ye tuntum. Mami ochina no so dwumadie no say. Pa che ochina no na na bi ko nhiem. Akọbọ akọyẹ tuntum asu. Wone me yire nom. Na yesese mamman ni kuroma ni nyen na beta pakalim akọ nhiem sabrache so. Akọbọ asu ni fi ho ba na yese ye de Fokuo afahye no aba awieye. Tinana ebe ko nsuo mu ochina. Ode akonwa tuntum anase. Na ode akonwa tuntum be ko nsuo mu. Akọbọ asu. De he ono ane ho asu anase. Be pa cho yin akọbọ nkonwa be nasu. Nkonwa nasu. Asu. Bia be fa ne ho ne na yire nom ne adofo nom ne sesema man kwansa na nyina ko nsuo mu akọbọ asu. Be fi ho ba dia na yese ye de Fokuo no aba na wieye. Mami ye kwa sorry dem ne ase ye bo asu ye de ukonu nsuo no mo nso mo de ne sen na mo su bo pa cho ye de be ko nsuo mu akosa nsuo na ba sanse wo ti be fa ko ya no ko tu nsuo mu en ko bo nsuo ba kwa akosa nsuo na ba ye wo de ayeye a ye de bo nsuo na na mai ne sa pepepe e wo tete amamiri mu abusua na ese sa pepepe na dwumadie no eti e ya mamere ene amane nko a e na ekoso e won Nkoranza seseman sa mmiri amene o kasa nti se de mami a kire no wa kira e de afri odwan atwetwe emema o mo betumi akọ akon wa kire mu a be kire mu se de edu ba bi a ye hye tuntum ne kokọ enso de kai se bia ubusuani bi ekwa akon wu ya eno so obi timi kyin hyene ne yam komo a wose me de mi ni di ni nyina ehyehyɛ amamre no mu bia otumi hu se eya amamra nkasa na ekoso ewo Nkoranza man nti se de ete no madika na hye obose na nanom e ba be kom kama panti ye ne mpanimfo a edi dwumade anim etena ase edi nkomo ebi ene ye de asom nti meja ama me no nso akwa akọboabo ano ne nyina ya hyia ewo akom no ase ne ye de asom kama pa ma me bibi foforo ho apese wo kompa sho ne nyina nti so da mase nti ma me na ate ne nka no de ya baby aha forever young ne ho fe yie panti se de dwumade no eko bia no yeguso ade somo ewo Adepa TV so.